Aban no de aba de totototo ɛka a wɔman Ghana de ɛyɛ Domestic Debt Exchange Programme yi a mekasa yi pensioners ani abere wɔ ho no. Ɛna pensioner baako akasa. Ne nsɛm a wɔka nyinaa no gyina Owura Gabi Asare Wɔkyerɛ-Daako yi aban mu. Wɔnni post biara nanso wɔkasa a na kyerɛ sɛ ɛkyerɛ nsɛm akoakoa bebree no. Wɔkyerɛ sɛ oh, wɔbɛtumi de akyɛ papa no. Wɔbɛtumi de akyɛ Gabi esiane sɛ Wɔn ankasa ankasa ankasa, ɛkame ayɛ sɛ deɛ ɛrekɔ soɔ no, wɔnhyɛ da nte aseɛ yie. Ɛno nti na wɔgyina baabi a na neɛ wɔrepɛ wɔka de fa wɔn ho. Hwɛ, hwan na ɛsɛ ɔnyi post? Wɔyɛ Prime Minister, sɛ monim a. Na akɔpue mu wɔ ɔman mmarahyɛbdwafie mu a Kɔmisa a wɔapaw hwɛ nwomasua soɔ panyipa baako a wɔdi mu tintiman yɛ Akatsi North mmarahyɛbadwani Peter Notsu Kɔtɔe abɔ amaneɛ sɛ sukuu a yɛreba abɛbue ama SHS 1 foɔ akɔ no Nnoɔma abɔ ntɛpua nti aban no ntwi mu mfa nkɔ n'anim nyɛ sɛ sika ho bɛyɛ dene ama awofoɔ ne ahwɛfoɔ paa. Na Asante mantam hanom aka ne ɔpanin a na ɔgyina mu sɛ mmarahyɛbadwani ma adehye a wɔnom wɔ Manhyia North abatoɔ mpasua so, Owura Collins Owusu Amankwaa ɛna n'ano da mu a wɔrekasa kyerɛ sɛ Nsawam Aduagyiri mmarahyɛbadwani mmra abɔnten na anim anim yi ara no ne nsɛm bi a waka yi a ɛfa Asantefoɔ ho no ɛkame ayɛ sɛ asɛ wakasa twi wɔn, wakasa tia wɔn, wabu wɔn animtia. Ne nsɛm a ɔka no kyerɛ sɛ asɛ Asante mantam yɛn NPP amanyɔkuo no sɛbi wɔn nhyɛ da nnwene nkɔ akyiri, obiara na wɔto aba de ama no, enti wɔmmra abɔnten na wɔmmɛpa kyɛw wɔ saa nsɛm no ho. Na yɛkɔpue mu wɔ Bono mantam no mu wɔ NDC amanyɔkuo no mu, ekuo bi asɔre afiri mu a wɔfrɛ wɔn NDC Coalition of Operation Door to Door for John Dramani Mahama akyerɛ mu sɛ, Ɛse ahenfoɔ po wɔnom mpo John Dramani Mahama ɛne wɔbɛtu frankaa ɛde ama NDC amanyɔkuo no. Yo, na yɛaba Suame abatoɔ mpasua so hanom. Naawɔtwe a atwaa mu no, ɛna aberanteɛ a ɔno na ɛboa mmabunu ano ma NDC amanyɔkuo no wɔ Suame hanom, NDC amanyɔkuo no mu, Owura Razak Kwampah kɔdii apolisifoɔ nsam ne nyansa na ano kɔyii ne ka. Ɛnnɛ da yi abɛtɔ dwa sɛ yɛresan de no akɔ akɔpue mu wɔ kɔɔto yi a yɛama no bɔni Kwame Afrifa, ɔsɔfo ba a ɔdi akyire a deɛ ɛbɛsi biara no ɔde mu nsɛm bɛto yɛn anim. Amanɔne nsɛm de kɔpue mu wɔ Turkey anaa Tokai man no mu a birikyie kɛseɛ a ɛbɔeɛ no nnipa dodoɔ no ahwɛ sɛ nka ebia wɔn bɛnya mmoa bi te sɛ ntaade, nnuane ne nnoɔma ahodoɔ a ɛbɛboa wɔn ama asetena no wɔn atumi atena ase yie. Nanso wɔn kyerɛ sɛ dodoɔ no ara no ɛbɛsi saa berɛ yi sɛbesɛbe mprɛ aduasa aduane sɛ ɛbɛsi a wɔbɛdie koraa no wɔnom nsa nkaa bi. Abusuafoɔ, nsɛm bi ka weinom ho na yɛregye berɛ de mu nkyerɛmu asom awie. Nnwumakuo a ɛresua asene bie, Swift Go, waba ma kɔneaba di ayɛ mmerɛ. Enti ɛnnɛ, ɛnnɛ da yi ara, wo dɔfo no a wokɔ akɔhyia no no, mesrɛ wo, frɛ wɔnom na ne wɔn nnante. Nneɛma bɛkɔ nkan de ama wo. Saa nso na Skin City Laboratorium bɛboa na wo skin no atɔ so trontrom na hanahanahana de adi Valentine. Amagashi Spiritual and Herbal Clinic bɛbɔ wo ho ban sunsum ne honam mu yadeɛ nyinaa na wɔbɛsa de ama wo na wode w'ani akyerɛm wɔ New Engineer West Master Joe air condition yɛbɛsiesie no kamakama na kyerɛ sɛ wo ne wo dɔfo te mu a na mframa ɛrebɔ mo hohohohoho. Atenka Media Village se yɛnka nkyerɛ wo sɛ Ahotɔ Valentine Chocolate Day no ɛnnɛ na ɛrekɔ soɔ ɛno nti baabi a wɔ biara no fa w'ani kyerɛ mu ɛ ɛyɛ Takoradi Entrance University College of Health and Science Admission no afi aseɛ kɔfaa nkrataa. Abbey National Savings and Loans bɛboa na sikasɛm ntotoeɛ nyinaa kɔ nkan. Adwumakuo bi sɛ yɛnka nkyerɛ wo sɛ wɔnom repɛ marketers nti wotie me a na woatie no yie na woatu ho anamɔn. Lufa tablet ne suspension ɛyɛ malaria aduro. Isaac Paint Enterprise paint mu akuku dam na hwɛ na wo nsa bɛka bie. Doctor Frimpong Manso Tete Mmɔfra Herbal Clinic ɔse aduro wura no ankasa nie oo mesrɛ fa w'ani kyerɛ mu wɔ hɔnom na kɔgye ayaresa sunsum ne honam afam. Emsel Construction Limited, wɔn aba ma dansie ayɛ mmerɛ, enti fa wo dan ho ntutuiɛ nyinaa kɔdan wɔn. Nana Fofo Dogloze Spiritual and Herbal Centre sunsum nsɛm, Nana bɛsɔ ano de ama wo. Cambridge Senior High School, wɔse yes you can, ɔbɛboa ama woakɔ nkan wɔ nwomasua mu. Alhaji Sidi Bey, w'ani haw no wode kɔdan no a ɔbɛboa ama wate w'ani so sɛ tɛ na kyerɛ sɛ w'ani no so ayɛ nwann, wohwɛ adeɛ a na wahu no yie. Nnwumakuo yi afoforɔ bi ka ho na awiei wɔnom resɔ yɛn asene. Asomfoɔ yɛregye berɛ Na kaseɛ nkyerɛmu yɛde asom moɔ ɛyɛ me Nana Ama Boakyewa, me ne me nua bɛɛma. The President Aduanapa Agyenim Boateng. Abusua woto w'ani na hu timpɔn mu a, pom atwɛdeɛ na ma kokromoti no mpue, gyina w'ani yɛde ba bɛwɔ mu. Wɔnom kyerɛ sɛ wode wɔ mu na ɛkɔ akyi ayɛ dɛ. Ɛnnɛ Valentine saa 14 February aa anwummerɛ manfoɔ de bɛwɔ mu papapapapa nti yɛ so yɛde wɔ mu mprempren prɛntoberɛ yi kaseɛ no de ama wo Nana biribiara bɛyɛ fine. Na sɛ atiefoɔ bɛkae a, Ghana aban gu so a wɔreyɛ nhyehyɛeɛ a ɛkaa aban no deɛ nnipa dodoɔ no ara hunu sɛ, sɛ wantumi antua ne ho akaaka na wanyɛ ntotoeɛ a, sɛbe ɔbɛdane kohwini a wammɔ bra biara na kampɛ sɛ IMF sika no koraa ne nsa atumi akɔ akɔka. Ɛnam saa yɛ so ma aban no yɛ lalasulala srɛsrɛ sika sɛ ɔmanfoɔ a wɔnom de wɔn sika akɔ adwadie anaasɛ wɔnom akɔtɔ bɔnd ahodoɔ no, ɛka aban no srɛ wɔnom sɛ wɔmfa saa sika no mfam aban ɛberɛ tia biara mu na aban no mfa ntwitwa ne ho na sɛ wɔde ne ho na ɛsi ne yie na wɔnya IMF sika no yɛ ntotoeɛ a, aban no bɛda no wɔnom ata na wɔatua wɔnom ka berɛ ɛsɛ mu ne sɛ ɛbɛyɛ a obiara nsa betumi aka ne sika. Na ɛbaa no saa no, ebinom kyerɛ sɛ, sɛbesɛbe mpɛ aduasa, sɛ Ghana aban ntumi ammɔ ne bra yiye na sɛbe wɔde sika adi akɔhwisɛm atoto nneɛma apaapaa so na ne ho akyere no a, ɛnyɛ ɔno sika kakra a ɔde akɔtɔ bɔnd no na wɔdan de ama aban sɛ aban no mfa ntwitwa ne ho. Ɛno nti, wɔn abɔ no abɔ no abɔ no ara. Ɛwɔ mu sɛ aban no abɔ amanneɛ sɛ wɔn nkyɛmu bɛyɛ sɛ aduɔwɔtwe deɛ, wɔn agye atom, ama ebi nso wɔ hɔ a wɔn sɛ aban su Ɛbɔ gya ma adeɛ kye koraa no a, ɛnyɛ adeɛ wɔn de wɔn sika no bɛkɔ aban no mmoa. Wɔn rehwɛ sɛ aban no bɛsua nyansa wɔ kyena bi wɔ ne sikasɛm ntotoeɛ mu. Na ɛno na Ghana aban abɔ amaneɛ sɛ, ɛɛ ne nyinaa yɛ, mpanin se yɛrepa wo apampam no, na wo kɔn mu ara na yɛrehyɛ no dene. Ɛno nti wɔnom aka saa a, ɛɛ yɛrekɔ yɛn anim, wɔbɛhu kwan bɛfa so a wɔbɛyɛ no ntotoeɛ. Wei koraa wɔfa no sɛ ne nnoɔma ahwie agu na wɔrehyehyɛ. Nti duru sɛ wɔrehyehyɛ deɛ a, wɔbɛhyehyɛ no yie pa ara. Na aban se. Wɔn a wɔnom bɔnd no wɔamfa ama aban na ɛberɛ aso sɛ wɔ sɛ wɔtua wɔnom ka anaasɛ ɛnkyɛ ɛberɛ bɛso no, Ghana aban sɛ wɔhyɛ wɔnom bɔ sɛ wɔnka wɔn akoma mfa nto wɔn yam na sika botene no deɛ kaprɛ ba koraa nni hɔ a ɛbɛfiri soɔ. Wɔbɛyɛ nhyehyɛeɛ sɛ wɔbɛtua obiara deɛ pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ de ama no. Ɛnnɛ 14 February, ɛyɛ Valentine's Day yi na Ghana aban rebɔ saa amaneɛ yi. Aban no akyerɛ mu sɛ Sɛbe wɔntena ase nyɛ mfomsoɔ a wɔyɛeɛ no bio mma mehu yɛ anka nkonkosi. Enti firi nnɛ korɔ no, deɛ yɛfrɛ no sɛ fiscal discipline anaasɛ government fiscal commitment no, ɔbɛhwɛ sɛ ɔbɛtumi de ayɛ adwuma a baa no nyɛ nnoɔma mu saa ara ntoto paapaa soɔ mma ɛkyena bi ne ho nkɔdi adwaa mu. Abaa no koraa kyerɛ sɛ wei ɛbaa yei. Sɛ wɔhu wɔn a ɔman kɔ ahokyerɛ mu a, wɔayɛ krado sɛ wɔbɛboa, ne wɔnom a wɔnyɛɛ w'adwene sɛ wɔbɛboa aboa wo no ama no ahu ne tamfo ne n'adɔfoɔ paa. Na Ghana aban asan akyerɛ mu bio sɛ wɔn a wɔde wɔn sika abɔ afɔdeɛ sɛ yɛmfa nkyekyere wɔ man yi, yɛmfa ntoto nnoɔma ma yɛn ho aka ayɛdeɛ no, yɛntumi ntuatua ma IMF mfa ne sika mmra no. Aban no se Wɔayɛ adeɛ ama ne ho adwiri no papapapa na wɔda wɔnom ase pii. Esie ne kagya nni aseda na Nyame na ɔde no hyira saa afoɔ no sɛ, sɛ wei mu ɔyɛ adini abɛ nhyia wɔn a, ka sɛbesɛbe mprɛduasa Ghana man yi sɛ nka ahwe ase ara no. Nanso mpanin se agya bi wu a agya bi te ase nti na ama saa bere yi abɛn wɔba abɛnya sika na wɔde akɔgye IMF sika no aba. Ɛnna ɛsɛ aban ne tiri yɛ. Na wei nyinaa akyi na sɛ sɛ ne botae deɛ ɔhwehwɛ no sɛ waduru ho deɛ a, ɛneɛ wɔn a wɔsɔ deɛ wɔn su wɔn piketi. Aban wɔn wɔn nkyɛn sɛ mokura mo deɛ na ɛho nhia. Aban kyerɛ sɛ waduru ho. Enti no 80%. Enti wɔn ka nkyerɛ wɔn sɛ mokura mo deɛ no hɛ ɛwɔ mu a ɛnsesa hwee ɛna anim nso ɛnsesa hwee enti mo mo ho hia yi mo Asɛm no no ano. Ɔnka ne Sɛ no ano tiatiatiatia. dadaada na nka wɔn hwehwɛ o. Ɛna Nyame ayɛ adom na sɛ sɛsei baabi aban no hwehwɛ no aduru hɔ deɛ a, yɛma wɔn ntena wɔn bɛ, wɔn kyɛ sɛ yɛnka nkyerɛ wɔn na yɛnyi wɔn mfiri mu. Na sɛ aban aduru hɔ a, adɛn nti na kyenkyenkyen akye? Yɛnka nkyerɛ, yɛnyi wɔn mfiri mu na wɔn nte wɔn ho ase Ah, ntena wɔn kyerɛ baabi. sɛ ebi wɔn koraa no, ebi ayi wɔn ho afiri mu na ebi so ɛ, Sɛ ɛ, wɔayi wɔn firi mu no kasasie deɛ. kɔɔ soɔ no ara no, dodoɔ no sɛ nyɛ hwee. Ahokyerɛ na aba. Yɛmfa wɔnom sika no ma ɔman ho bra. Ebi nso kyerɛ sɛ daabi, ɛnyɛ ɔno na ɛde sika ɛbɛbɔ Ghana ho bra. Ɛberɛ a mowikyi bom ɛnom tii mpampa no, moankae yɛn. Ahokyerɛ aba a, yɛne mo nni twaka biara. Enti yɛhwɛ anim March, wɔn ne IMF bɛsi nkonnwa. Ɛhɔ na yɛbɛhwɛ sɛ sika no bɛba anaasɛ ɛmma. Yɛkɔgye yɛ sika. Abusuafoɔ, yɛtoa kaseɛ no so no, yɛda so ara gyina mu wɔ wɔn a wɔ sika aban de ne nsa aka yi a wɔnom se wɔn mpene ho. Na pensioners ahodoɔ yi a meka sɛ Chief Justice aka ne deɛ Maame Sophia Akuffo ɛka ho bie ɛna fiti February bosome da ɛtɔ so nsia wɔnom ate mpentenkwa de wɔn ani akyerɛ mu wɔ asoeɛ a ɛhwɛ ɔman Ghana sikasɛm soɔ apikɛte wɔ hɔnom ɛkyerɛ sɛ Mpanimfoɔ nhwɛ na saa program yi a wɔde baeɛ yi, yɛnyi wɔnom mfiri mu ɛsiane sɛ wɔn ankasa a wɔte hɔ no, wɔn nyɛ adwuma bi, wɔn nkɔ, wɔn mma, wɔn sika kakra berɛ a na wɔyɛ adwuma wɔboaboa ano yi, ɛno ara na wɔdan wɔ sika yi, enti kɔba sɛ aban de ne nsa bɛka a, ɛbɛha adwene yie papaapa, ɛde ahokyerɛ kɛseɛ na ɛbɛba wɔnom so, ebinom koraa bɛtɔn anom wɔn nseɛ do wɔ berɛ a wɔnom berɛ nsoeɛ. Na wɔnom ɛreka sɛ ɔpanin baako yi a ɔkyerɛ sɛ wɔn ɔte hɔ wadi mfinhyia aduɔson, 70 years, na wadie. Enti sɛ wode wo nsa ka ne sika, na mpo afe baako, mfeɛ mmienu ansa na ne nsa aka a, na wo ne no nni no yie. Nea wɔka ne sɛ, deɛ aban no reyɛ no, sɛbi woanyɛ biribi amma w'ase a, wonnyae mmɔ no korɔno. Ɛyɛ nea nsɔadeɛ na aban no reyɛ. Afei aban no nnwene wɔn atirimuɔden pa ara na aban no, kyerɛ sɛ wɔrebɔ wɔn, ɛsiane sɛ deɛ ɔde wɔn nam soɔ no, ɛnam mmara kwan so. Na ne nsɛm a wɔreka no wɔka kɔsi Owura Gabi Ɔkyerɛdaako ne nsa nsɛm anansa yi wɔaka ho titiriw ɛberɛ a ɔhuu sɛ Maame Sophia Akuffo de ne ho agye mu bie yɛ a wɔnom ɛrekyerɛ sɛ aban no adeɛ a wɔreyɔ no wɔnyae agobɔne na ɔne wɔnom ɛredie ɛna ɔrekyerɛ sɛ oh Gabi asɛm a wɔreka no wahu wɔbɛtumi de akyɛ no wɔbɛtumi de akyɛ no ɛsiane sɛ Gabi no ankasa ankasa no ɛkame yɛ sɛ deɛ ɛrekɔ so no wɔnhyɛ da nte aseɛ Ɛba no securities market market no a, kyerɛ sɛ ɔnte nneɛma ase, enti wɔsɔ de yɛ ara na wɔka bi, wɔsɔ de yɛ ara na wɔka bi. Sɛ anka yɛyɛ na anka ɔte aseɛ pa ara, anka nyɛ ne sɛ ɔngyina hɔnom ɔkɛka nea ɔreka no. Nea Gabi ɛrekyerɛ ne sɛ aane, aban no de akwanya no ato hɔnom sei sɛ wo a program no wompɛ no, twe wo ho firi mu. Twe wo ho firi mu nso nso a twintwintwan, wɔsi yɛntwe yɛn ho mfiri mu, gye sɛ aban no bɛyi yɛ firi mu, ɛna ɔse obi asɔ mo nan anaa obi asɔ mo nsa. Na saa nsɛm yi nso na ɔpanin Adu Anane akasa yi a ɔrekyerɛ mu sɛ Gabi ka ne saa a na wanka no yie nanso no wante aseɛ nti yɛde bɛkyɛ no. There's a difference between when the issuer, who is the government, has exempted you from the program as again when you yourself has volunteered to be out of the program. When the issuer says, as for these debts, I don't have any problems with the payment, so I will exempt you from the restructuring. So the issuer tells holders of that bond that for you, I don't have any challenge with the bonds that you are holding. So I will not bring you under a restructuring program. I will exempt you. So it's like telling you that, look, as for you, the bond that you are holding, please go and sleep. Sleep well. Don't think about anything because when you have not been exempted, the government is telling you, as for the rest of you, I may have challenges paying you. And so I wanted you to bring your new, your old bonds and come for a new one, which I can pay. The old one I cannot pay. Those that has been exempted would have a priority over those who were not exempted. So if Gabi and others don't understand, they will talk like that. Abusuafo ani a ɛte yie yi yɛ Dɔkta Adu Anane, wɔka ho bie na wɔnom ɛrete mpentenkwa kyerɛ sɛ wɔn sika no mma aban ɛmfa ne nsa nka na wakyerɛ sɛ Owura Gabi asɛm a ɔkaeɛ no wanka no yie nanso no ɔnte aseɛ nti wɔde bɛkyɛ no. Ɛ ɛ Ama. Ɛ Aduana. Gabi asɛm no mo nte no ase o. Gabi pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ deɛ ɛdi nkan baabi a Maame Sophia Akuffo wabɔ no bra kɔ akɔduru. Baabi a yɛde ɔman adwuma maa no as a Chief Justice, wɔ ɛɛ ne nimdeɛ ne suahunu akɔ akɔduru no, sɛbe papa hwe akwafoɔ wei no mu yɛ demonstration. Adɔkotafoɔ ne ne. Ah! Na wante nti wo maame wei wode wo nkɔfra na adeɛ koraa so no akɔ akɔyɛ abusua na nka ne ho akyere no, wo abusua no koraa wowɔ mu bi. Na akonnwa no abusua akonnwa. Wowɔ abusua no mu bi, efie asɛm na aba a. Efie Na wo na efie a wokɔsi mudi ntoma adeɛ. no, wokɔsi yɛ ntomago de ahata abɔntene. Gabi deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ nyia no no o. Yoo. Sɛ nka wo weinom na weinom weinom na Wei mu ɛnya na wo ɛyɛ. ɛyɛ Na na wo nka deɛ nka asi wo mu sɛn? Sofayakufu deɛ. Biribi ni koraa nka ebetumi ayɛ no afisɛm. Yes, Okay. wokɔpɛ deɛ o. Yoo. Deɛ Gabi pɛ sɛ ɔkyerɛ nyia no no. Yɛate no aseɛ. Ae, Ɛnkɔ. sɛ sɛ ne maame ne papa biara nka ho, ne nana biara nka ho. Waho? Na ne busuani Sofaia Akuffo koro a ɔkɔ ɛkɔkaa ho no ɛna atwa no awoɔ no. Yoo. Ahaa. Nti abusua yɛntoa so. Onim Ɛɛ. abusuafoɔ a wɔn nyaeɛ anka wɔbɛka ho bie. Kokofo bɔɔlobɔ. Mm. Na wokɔpie mu wɔ ɔman yi mmarahyɛbadwafie mu a, kɔmisa WAPA a wɔhwɛ nwomasua soɔ, panyinpaa baako a ɔdi mu tintiman yɛ Yɛwura Peter Dotwu Kɔtɔe. Ɔno yɛ mmarahyɛbadwani ma ɔmanfoɔ a wɔn wɔ Akatsi North. Na wakyerɛ mu sɛ Sɛ Ghana Education Service bɛtie no na n'asɛm wɔde to dwa no wɔn de bɛkɔ adwendwen mu a, ka ɛbɛboa paa. Ne nyinaa ne sɛ, ɛnkyɛ Na SHS eh, wɔnom ɛrekɔ akɔsua deɛ one foɔ no na wɔkyerɛ sɛ berɛ no abɔ ntepua ɛmmoa kwan biara so eti sɛ nka wɔbɛtumi atwem ama no akɔ n'anim sɛ aka ntete deɛ no a ɛka July September hɔ no baabi a nka bɛboa paa. Wei deɛ wɔn se 20th February ara na wɔnom ɛrebɛkɔ no, wɔse hwɛ nnoɔma ɛnte sɛ deɛ ɛteɛ no o. Seesei koraa no nnoɔma a awofoɔ bɛtotɔ ama wɔnom mma de akɔ sukuu, ɛna sukuu biara nso wɔ adeɛ a wɔregyeɛ, enti sika no Sɛ mo akɔ atwe, anyɛ saa ne yɛantwem ne yɛka sɛ yɛnya baabi yɛgyina na bosome yi ara yɛrema kwan ma nkwadaa no akɔsua adeɛ a, awofoɔ bɛte bi ahwia pap. Obi kɔ a yɛrekɛn, ɛyɛ ne nana bɔndo ɛho akɔka, yɛagye a yɛnya mfa mmaa no, yɛgye ama no ntɛm kɔ mfinhyia num na mo sɛ ne ne yɛkyerɛ yi nkwadaa nkɔsua adeɛ yi, ɛbɛda ayɛ yie. Toɔ so wɔn deɛ yɛ afutuo ɛna wɔde ma. Peter na ɔtu kɔtɔe, yɛnkɔ ne yɛnkɔtie no. It is going to affect the school calendar seriously. Uh, this is because the 20th that the GS has even set as a reopening day for the first year students, I am of the view strongly that it will not be possible because we have only six days to the 20th and the placement is yet to be released. Uh, if the placement is released this week, how can they take two or three days to prepare their horse to go to school? So I am of the view and I'm thinking that uh, that 20th not possible. If anything, it should be around 1st of uh, March. I think uh, measures must be put in place so that uh, the BC results are released. Placement is done within a week so that parents can uh, prepare and then go to and let their wards go to school because it involves money. You don't know where your child is going to be placed, and what you will buy depends on the school because they don't use the same uniform as uh, the basic schools. Ɛyɛ Akatsi North mmarahyɛbadwani Peter Notu Kɔtɔe ɛna ɔkyɛm sɛ 20th February na kyerɛ sɛ adwuma da edi Nyame anim yɛ ɔho. adom a adwuma da edi anim yi ara. Na placement no aba? Placement no maa ɛno na mete ha a medwene ho sei na placement no maaeɛ. Adwuma da ɔbɛda akɔ school kɔs ɛnɛ yɛ da bɛn? Ɛbenada. Akyiri wo kuo yɛ wɔ fie aka nafua nan yɛ yɛ adwuma nna. Ebi a ebetumi aba anwummere yi. He ɛ wei aho asɛ Na sɛ ɛbɛ ahokyerɛ. anwummere yi koraa yi a. Awofoɔ bɛtotɔ nnoɔma. Ɛbɛtotɔ nnoɔma. Ne sɛ ɛnnu fiada na mfa sɛ kɔba fiada a, kyɛ sukuu no sɛ sɛ. Ɛsɛ deɛ ayɛ ne deɛ wosɔre wopɛ sɛ ɔkɔ prɛ mpaa na akɔ. Na wokɔ. Wopɛ sɛ ɔkɔ poku ma na na ɔsɔ. Saa na ɛbɛyɛ. Saa na ɛbɛyɛ firi sɛ deɛ ayɛ ne deɛ. Ɔman no asɛ ɔman no di di mmirika toto. Yɛnto yɛn bo na yɛnyɛ nnoɔma a ebi a ɛkyɛ koraa no a ɛbɛboa yɛn. Ɔho nnoɔma no mennim Cause dada mennim. deɛ ɛte hɔ nom a yɛ school yi me mehwɛ anim cause eh, me nua bi ba baako hɔ no wawie a ɔbɛkɔ bie nti yɛhwɛ anim sɛ ah dabɛn na ɔbɛkɔ dabɛn na ɔbɛkɔ Yeah. nti fiti nnora mehu sɛ ɛsɛ nyame yɛ adom a adwada ɔmo kɔ school no afei na medwene ho sɛ adɛn y- y- placement no aba kokoa mu anaasɛ dɛn wei nyinaa na ɛyɛ a na ɛma saa nneɛma nneɛma a yɛka ho asɛm scandal yi a na ano ɛsɔ de yie Yeah. wei na ɛ- ɛ- Wei ɛma mu nipa nyinaa no na ewie ba. yes wei na ɛbɛma no aba Cos sesei wobɛhwɛ na obi wɔ hɔ koraa baabi a ɔwɔ ne network na ɛwɔ sɛ ɔkyɛke ne adeade network issue anaasɛ system no ɛnyɛ na afei wɔte ho mpenten kwa ɛba saa na ɔmo gu so bebrebe obi akyɛke school no a network ne gyaame nti obi bɛtumi atwa kwan sɛ obi kɔtena hɔnom nansa ne nan na kyɛ sɛ ɔnya nhu ne deɛ na anka kyerɛ sɛ ɔnkɔ sukuu no a wɔkɔ ne Ɛna sɛn. sesei koraa no awofoɔ no ɔho mennim deɛ obi atɔ ama de ama ne ba. Obiara ntɔɔ Ɔwɔ sɛ hwee. deɛ ɛka sukuu biara wɔ prospectus a Saa. wo anhwɛ yie a wɔde Obi bɛma wo. adeɛ a obetumi atɔ yɛ trunk, mattress ɛna Yes. chobos. Yes. Sukuu bi wɔ koraa mpo a ɔno no ekolak no wɔgyeɛ. Sukuu Wɔgyeɛ ɛne saa. n'asefoɔ. Nti yɛbɛsrɛ mennim sɛ yɛwɔ fast eh, food wɔ hɔ. Ah. Ghana yɛ fast moving country. Oh, ɛso Baabi so. a yɛsɛ yɛdi mirika a yɛkɔ. Yɛkɔ a ne yɛkɔ ditch, yɛkɔ a ne yɛkɔ pem. Nti yɛse Monday. Bampa mirika ne yɛtu. Daa no bɛkɔ sukuu. Nti bi anwummerɛ yi. Wɔ. Ɛbɛtumi aba. Yɛnhwɛ anim ɛ sɛ Ne nnwuma nyinaa bɛba. sɛ awofo mopɛ sika. Ato hɔ. Na wode atotɔ Nti wo ɛgyee so a na adi mirika na akɔtotɔ. Wonim sɛ ɛba sei so a, ɛma wɔn a wɔtɔn nnoɔma no fa saa akwanya no so ma nnoɔma boɔ yɛ dene. Ah, na sɛ Ghana deɛ ɛbere biara duru a. Because akɔyɛ rush hour. Ɛbere biara duru a yɛ obi kookoo brɛ. Yes. Akɔyɛ. Ɛbere biara duru a sɛ Valentine yɛ nkurɔfoɔ sɛ wɔn di Valentine yɛ a, obi wɔ hɔ no ɔhuru ho ara nso wɔni obi a ɔbɛtɔ hwee akyɛ no. Wɔahuru ho sɛ ɛnso nso bɛsen kɔhwɛ. Me ba te sɛ nkurɔfoɔ totɔtotɔ nneɛma ade atade kɔkɔɔ bi a ɛnyɛ fɛ bi koraa na obi ahange kɔ obi bɛtɔ. Obi huru ho saa nso. Pii koraa wonya obi ntɔ bi nkyɛ no. Ɛyɛ asɛm o. Ɛnso bɛsen kɔhwɛ nkurɔfoɔ start. Awerɛhoɔ. Abusuafoɔ yɛtoa kaseɛ no so wɔ nsɛm foforɔ mu. Na Owura Anadɔ Mprɛ na ɛyɛ mmarahyɛbadwani yi a wɔgyina mu ma adehyeɛ a wɔwɔ Nsawam Aduagyiri. Na n'ano ada ɔkasaa yi a ne nsɛm a ɔreka kyerɛ sɛ ɛkwan bi soɔ n'asadeɛ bi rekɔ so a ɛnhyɛ da mmoa. Ɛmmoa koraa ɛsiane sɛ adehye a ɛwɔ Asante mantam hanom no kame ayɛ sɛ obi biada yi ne ti wɔ Asante mantam anaa mpo no obi biada ka sɛ ebia wɔregyina mu adi NPP amanyɔkuo no anim pɛ na Asante mantam adehyeɛ atu adi n'akyi yi a wɔnom nhyɛ da nhwehwɛ n'akyi sɛ onua no ɔbɛboa anaasɛ wɔmmoa, ne nimdeɛ wɔ soro, nnipa korɔ no koraa n'akyi asɛm te sɛn. Na saa nsɛm a ɔkaeɛ no na ebinom kyerɛ sɛ wankasa yie. Na wɔn a asɔ mu bi a wɔnom kasa ho yɛ Akane mmarahyɛbadwani a na ɔgyina ma adehyeɛ a wɔnom wɔ Manhyia North abatoɔ mpasua so, Owura Collins Owusu Amankwaa. Na ɔkyerɛ sɛ nsɛm a Owura Frank Anɔdɔmprɛ kaeɛ no antwa yie korakorakorakorakorakorakora. Kwan bi soɔ no, asa adehyeɛ wɔ Asante mantam ha obu wɔn animtia. Wɔpa kyerɛ sɛ sɛbi wɔnom nhyɛ da nwene nkɔ akyiri, sɛbi asɛ wɔnom ankasa ankasa no hɛ adeɛ biara a wɔnom bɛsɔm biara no wɔnom fa, ɛ sɛbi sɛbi wɔn kyɛ sɛ wonhu asɛm korɔ pɔtee yi a wɔpa kyerɛ sɛ sɛ wɔn yɛ ɛ awufuo sɛ wɔnom yɛ ɛ ɛ ɛ wonhu. Na ne nsɛm no wɔse ɛha dwene yie paa enti ɔno deɛ nsɛm a wɔka no nyinaa no yɛ tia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  sɛ ɛbɛyɛ a asomdwoeɛ bɛba. Na Asante mantam adehyeɛ wɔnom de akyɛ Owura Frank Anɔdɔ mprenti no, wɔmmra abɔnten na n'asɛm a ɔkae no mmɛtwe nsan na akyɛw pa deɛ mu oduro paa wɔmfa nkɔma adehyeɛ a wɔnom wɔ Asante mantam ha. Sɛbi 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 sɛbi, 2017, 2018, 2019 deɛ yɛante saa nsɛm wei mfiri Domprɛ hɔ. Na 2023 yɛrekɔ presidential primaries deɛ ɔno na ɔbɛkyerɛ ɔman no sɛ yɛwɔ sub committee bi a Ɔrekeka. Nti ɛyɛɛ dɛn na yɛkɔda sɔree deɛ a, afei deɛ mpo nneɛma mu ayɛ den na Owura Lankyɛmaten reboa sɛ kyerɛ kwan a yɛbɛtumi afa so a yɛbɛfiri saa ɔhaw no mu a, na afei deɛ deɛ wo mmom no wode sɛbi economy no a wo Dɔmprɛ gye tom sɛ nneɛma sɛe no nti no ɛneɛ neɛ yɛmfa Kyerɛmaten mmom mmɛhyɛ hɔ na ne ho mmra tan na yɛ yɛ yɛngu ne ho fi. Saa adwene, ɛyɛ adwene a ɔde kaeɛ no, sɛbi sɛbi sɛbi, ɛ ɛ ɛ ɛya. Sɛ Bɛkoe din fata ne fata no akɔnnɔ deɛ a, ɛnneɛ yɛnkɔ sɛ Trade Minister ne mmɔdemmɔ te sɛn wɔ n'asoɛeɛ? Sɛbi sɛ nkanea gyina so a, na sɛ Energy Minister ɔyɛ member of EMT a, ɛwɔ sɛ mebɔ n'aba so sɛ ɔno no assignment no ɔreyɛ no yie. Tena baabi a akonnwa no te soɔ na yɛpɛ sɛ yɛnya video from ne office hɔ ba na ɔpa Owura Lankyɛmaten kyɛw na ɔpa Owura YB kyɛw na ɔpa yɛn nyinaa yɛ kyɛw because yɛ futuro kɛseɛ na ɔba bɛto guu yɛn nyinaa yɛn anim. Abusuafoɔ ɛne ɛte yɛ yi yɛ Owura Collins Owusu Amankwaa na wakasa no yi akyerɛ sɛ asɛm a Owura Animuonyamfoɔ Frank Anɔdɔmprɛ kaeɛ no ɛyɛ ne ya nti wabɛyi ano. Nti na wɔma no ha no saa. Oh sɛ wɔgyina mu ama Asante mantam adehyeɛ. Wei a yɛka yi yɛka yi bebree no anteeɛ but wasɔ mu sei no afei na nkurɔfoɔ adwene. Na Anɔdɔmprɛ se sɛn? Anɔdɔmprɛ sɛ asɛ Asante mantam hanom sei no sɛ NPP amanyɔkuo no wɔnom kɔyi obi firi hanom anaasɛ obi ba pɛ na Asante mantam adehyeɛ wɔn mu atu di n'akyi. Wɔnom nhyɛ da nhwehwɛ nipa korɔ no akyi sɛ nipa a ɔbɛtumi aboa NPP amanyɔkuo no. Ɛɛ, deɛn na ɔbɛtumi ayɛ de aboa bere bi a ebia ɛde adwuma hyɛɛ ne nsa no? Wɔbɔɔ mmɔden anaasɛ wɔammɔ? Esiane sɛ wɔfiri Asante mantam hanom anaa mpo no, Asante mantam yɛ deɛ ayi ne nti, oh, na wɔn nyinaa tu di n'akyi. Na Collins Owusu Amankwah sɛ, What? Asɛm bɛn na aka no saa no? Na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ. Asante mantam ntumi ntena ase nnye berɛ mmaabaa nsɛm mu mfa nnipa no nto nsɛnniiɛ so. Na Kyei Mensah Bonsu ɔfiri he? Ofiri Asante mantam ha. Nyɛ wɔn na NPP foɔ de no bɔ wɔn ho safohene. Sɛ sɛn? Ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie. Sɛ bɛ nimdeɛ suahunu a yɛde boa amayɛkuo no, yɛde boa aban no wɔ mmarahyɛbadwa fie mu a, ɛnyɛ Kyei Mensah Bonsu. Meba meba, ɛnyɛ ɔno na NPP foɔ bɔ no safohene. Wɔmfiri Asante mantam mu. Ɛberɛ bi a atwa mu, Dɔkta Kofi Konadu Apraku no mo sɔre gyinaeɛ saa berɛ a na economy mu ayɛ dene, Ɔmanpanin dada JJ Rawlings pɛn so. Kofi Konadu mo Apraku mo kasaa wɔn ho ani ho hantwo, wɔkasa na nnipa apu ne yɛreba abɛhwɛ no. Saa berɛ na NPP foɔ se ɛhɔ na wɔn kɔfaa we have the men. Saa we have the men no, ɛhɔ na ɛfiri, ɛhɔ na ɛfiri a na ɛreba. Na na wɔn firi hefa? Saa berɛ no wɔn anhunu sɛ Kofi Kurando Apraku no ho a yɛka economy ne yɛ deɛ si no so wɔ NPP mu. Ɔbɛyɛ akoma na tomalo tomalo wosi obesi factory ama akoma na ɛyɛ ntoosi ɛfoɔ kora wosi dampɔn mmienu two bedroom wɔn wɔntumi amɔ so kora Wɔsan ba. wanya hwee mpo Wɔba sɛ ɔba bɛtoa so. wanya hwee Wɔbɛtoa so. Saa abirɛ no yɛnyɛ NPP foɔ nim sɛ Unfinished agenda wobɛwie. Wɔfiri Asante mantam mu ɛsɛ sɛ wɔn asɛm na wɔka sɛ wɔba a wɔn nhwehwɛ Wɔn no n'akyi. wɔka wɔn mu a nipa a obetu frankaa de ama NPP amanyɔkuo titiriw nti na wɔn gyina so. Wohwɛ a sɛsɛ no asɛ Owura Allan, Owura Bawumia, nipa mmienu a wɔn kasa nyinaa no obiara wɔ baabi a ogyina. Wohwɛ mu Eti Owura Asante Anadɔ mantam Mprɛ. wɔn na wɔn de no ba. A ɛsɛ Asante mantam deɛ wɔn a wɔn firi ha ba mo dɔɔso. Ayi Anaa meboa? ayi Akoto afiri yie ba. Efiri ha. Ɛna Alan Kyerematen ba. Efiri ha. Aha. Adanimo Esu firi ha. ɛɛba. Te sɛ wɔn a wɔn ba Asante mantam ha nom sɛ wɔn dɔɔso nti no. Nti obi a ɔbɛba bi a ne wɔn di n'akyi saa. Aha, wɔn atu di n'akyi, mo nhyɛ da nkari ne nhwɛ. Mo nkari no. Ɛne mo nɛ. Ɛne mo nɛ. Yɛntoa so na yɛnkɔ Bono mantam no mu. Na NDC amanyɔkuo no mu na mmabunu kuo bi asɔre afi mu a yɛfrɛ wɔn mo Operation Door to Door for John Dramani Mahama. Ɛna wɔn nso wɔn ka kyerɛ ɛsi ahefoɔ wɔ NDC mu sɛ, hɛ, kokromoti no deɛ yɛbɔ mo na ka mo ho, ɛyɛ mo ara mo dea, deɛ mopɛ na mode yɔ. Nanso yɛka kyerɛ mo pain, ɛnyɛ pain fa. Sɛ mokɔ na mokɔto aba no a, ɛyɛ nipa baako pɛ, John Dramani Mahama. Sɛ mopɛ o, sɛ mompɛ o, ɔno ara na ɔbɛtu frankaa. Ɛna wɔn sɛ, ah, na sɛ Dɔkta Kwabena Dofoɔ, akwadaa wayi ne ti o. Na wɔn sɛ, hwan? Hwan asɛm na moka no? Kwabena Dufoɔ no koraa, wɔ sɛ ɔbrɛ ne ho aseɛ na wɔto n'aba de ma Mahama na ɔde ne ho bɛka Mahama ho na wakɔgye tumi de ba. Enti sɛ ɛnyɛ John Dramani Mahama a, NDC mu no, mo deɛ mo ara monka nokorɛ o, ɛyɛ hwan paa? Yɛka biribi sɛ capability, hwan hwan na ɛwɔ bie? Na wɔn panyin a wɔdi wɔn anim yɛ Osei Bonsu. Yɛnkɔ de yɛnkɔtie no. Panyin sɛ dwom ɔda a ne wura ano na ɛteɛ. Doctor Adofoɔ yɛ yɛ papa panini, ɔyɛ yɛ nua panini but ɔno deɛ afei na yɛkɔ sɔ no ahwɛ, Akufo Addo yɛ sɔɔ no hwɛɛ bebree ani wɔ ho but John Dramani Mahama deɛ yɛ nim deɛ ɔbɛtumi ayɛ ɛne wayɛ bi nso da so ho ɛna deɛ wayɛ bi wɔ hɔ da a yɛnkɔ nkɔsɔ obi nhwɛ nti sɛ sie ɛwɔ mu yi deɛ ɛyɛ John Dramani Mahama na ɛsɛ yɛto aba ma no na ɔtoa ne nwuma papa na ɔbɛyɛɛyɛ no so. Doctor Adofoɔ nyɛ sɛ ɔntumi nyɛ o, ɔbɛtumi ayɛ 100%. But now no John Dramani Mahama ɛna ebetumi. Ɔma wɔn nyinaa no yɛ party ma sɛ deɛ edi kan no um, yɛbɛnya sɛ yɛwɔ man no mu gyidie because sɛ yɛto aba na onya 95% obi antumi nyina baabi nka asɛm but sɛ yɛntumi anto ama no saa na okonya bɛyɛ 61 anaa 65 a obi bɛtumi anya asɛm bi aka sɛ o John koraa no na NDC foɔ no koraa anyɛ da anyɛ dɛn ɛmpɛ n'asɛm yie nti mɛsrɛ me nuanom delegate foɔ sɛ sɛ John ayɛ bia meyɛ hunu yɛn nyinaa yɛmfa yɛ support nyɛ dɛn Ɛna mpo sɛ nka ɛbɛyɛ yie mpo a anka Dɔkta Adofoɔ mmɛ sɔpɔɔto no na yɛnkɔ saa ko no 2020. Wei yɛ mmabunu kuo bi a asɔre wɔ Bono mantam no mu Operation Door to Door for John Dramani Mahama. Na yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛne yɛn nsɛmtwerɛni Ɔsɔfo Ba Kwame Afrifi akɔtwetwe nkɔmmɔ. Ne nyinaa ne sɛ yɛanya ne nteɛ sɛ Soame abatoɔ mpasua yi so aberanteɛ a ɔno na ɛboa mmabunu ano naawɔtwe a atwam no kɔdi nsɛnsɛm wɔ apolisifoɔ nsam mekyerɛ Owura Razak Kuampa Avɔleya. Ne nyinaa no yɛ nsɛm bi a n'ano kɔyii ne kan na so kwa Circuit Court na yɛdii kan de no kɔpiem wɔ hɔnom. Yɛde no kɔtwere kukum yi a ɛnnɛ da yi kɔɔto resan atena n'asɛm no so bio. Yɛn nsɛmtwerɛni Ɔsɔfo Ba Kwame Afrifa aduru hɔnom yi a yɛrebisa no sɛ asɛnnie no sɛn na asi akɔ. Aberanteɛ wɔn nyinaa de ne ba yɛ Bammɔ ho nsɛm te sɛn ɛnnɛ nso? Sɛdeɛ NDC amanyɔkuo no akyitaafoɔ kae sɛ wɔn taa n'akyi pampee no, saa pɛpɛɛpɛ na wɔgyee twi bɛdii n'akyi anaa? Yɛgu so yɛrebɔ yɛn ho mmɔden yɛrewoso ahoma no sɛ yɛn nsa bɛka ɔsɔfo ba na deɛ ɛtwa mu biara no wɔde mu nkyerɛmu abɔ yɛn. Ɛsiane sɛ aberanteɛ no na nkɔmmɔ rehwɛ anim sɛ anaa no fiada kɔɔto kɔ asetena no nka agya anyɛ koraa ɔbɛnya beeli nanso no Wɔnom pempempempempempempem nti seesei deɛ nafua mmaako mmaako bɛyɛ nnum nie yɛ adeɛ a watwere kuku mu. Yɛn nsa ka ɔsɔfo ba yi, yɛnkɔ ne nkyɛn. Ɔsɔfo ba! Nana ama. Yɛma ɔha de ba Agyenkwa awia kaseɛbɔ so. Nana ama megye so ɔba pa. Na wo mpom te sɛn? Kakra nkakra Nyame edi so hyira yɛn. Yoo, na ɛnɛ kɔɔto kɔ asetena no wɔnom se Razak Kuampa Avɔleya n'asɛm no ɛhe na wɔkɔ akɔsie? Nana ma medase. Razak Kampa n'asɛm a mpanin etu hyɛɛ ɛda no ɛnɛ ɛna ɛsoeɛ. Na ɛnɛ no na mmaranimfoɔ mu twitwa de agye Razak no na wɔn yɛ nnipa nnan a lɔya Evans Amankwaa ɛna na edi saa four legal team members no anim na wɔn twitwa de agye Razak. Na ne nyinaa mu no bɔyi ACP Kofi Blagudzi Ɔno nso bɛpue mu bi. Na ɛberɛ a wɔde Razak gyina adaka mu na PM, judge, yi a ɔtena adwa mu. Hesiana Fred Obikyerɛ bisa Razak ne ne mmaranimfoɔ no sɛ gye tom sɛ asɛm a Razak kaeɛ no, ɛtia mmara na ɛma hooyɛ ba ɔman mu, ɛyɛ bɔne anaa? Ɛma ne mmaranimfoɔ no gyina mu kyerɛ sɛ, sɛ PM ka sɛ ɛyɛ bɔne a, ɛno no deɛ wɔn nhyɛ da nhu no saa, na mmom no, sɛ ɔka sɛ ebia nsɛm no ɛbɔ ɔman anaasɛ kasasin bi a, ɛnna ebia kwan bi so no, wɔn bɛtumi agye atom. Na ne nyinaa mu no, ɛna ACP Kofi Gazidi, ɛyɛ prosecutor no, wɔn nso ɔsrɛ kɔɔto sɛ ɔbɛsrɛ a sɛdeɛ ɛsi akɔyɛ no ɛne sɛdeɛ ne lawyers and mekyerɛ Razak ne lawyers no si ka no nti no, video no ankasa no ɛtita no. Enti ɔbɛsrɛ sɛ anka kɔɔto ma no kwan na ɔmfa video no nkɔ School of Languages na wɔnkɔ transcribe sɛdeɛ kɔɔtofoɔ bɛka no no, wɔmfa nkɔhyɛ fidie mu na nsɛm a ɔkaeɛ no wɔmfa mmra Borɔfo anaasɛ Twi na wɔnhu no yie papaapa sɛdeɛ nsɛm no si kyerɛ. Na Nyame yɛ adom a, ɛda a kɔɔto bɛhyɛ no, sɛ bi ɛnni hɔ no na wɔawie na wɔde ɛho nsɛm nyinaa ne ho nkansa nyinaa abɛbɔ kɔɔto no ama kɔɔto nso ahu deɛ wɔbɛtumi asan ayɛ wɔ akyire. Enti ɔkaa no saa no nti no, ɛmaa Hesana ɛyɛ Fred Obikyerɛ gye n'asɛm no tumi gyinaa so yɛɛ sɛ ɔnkɔ na ɔnkɔyɛ deɛ ɔreka no mfa mmra. Na mmom no, wɔyɛɛ sɛ Razak ɛnnɛ ɔnkɔ fie na ɔntua 50,000 Ghana cedis, tete sika no 500 million, wɔ aberɛ a wɔrepɛ two surety, mekyerɛ wɔn a wɔbɛgyina akagyinamu nnipa mmienu de aka ho. Enti me ne wo kasa yi deɛ, ɛyɛ adeɛ sɛ court agyae Razak Kampa yɛ a wɔtua 50,000 Ghana cedis nnipa mmienu ɛsɛ di na kagyina as two surety. Enti Nyame yɛ adom a bosome a ɛdi anim yi no ne da a ɛtɔ so nson, ɛno nso ɛbɛyɛ Yawowa da, na saa da no ɛna wɔn bɛsan de Razak abɛpiem wɔ kɔɔto hɔ, na deɛ prosecutor no srɛeɛ no ɛne adwuma a ɔkɔyɛeɛ no wɔsan abɛkyerɛ court ama ɛfiri hɔ kɔ no court asan hu anamɔ wɔn bɛsan atu de afa Razak n'asɛm no ho. Yo, na asɔfo baa neɛ na kyɛ sɛ ɔde boɔ baako ɛrekum no maa mmienu de ama yɛn. Razak deɛ no deɛ ɔde akɔsie no no, na yɛnya no nteɛ sɛ eh, sɔfo line ne kwada so hɔ baabi nso nso no eh, yɛ adeɛ a kyɛ sɛ trailer bi akɔ akɔtwi de afa trɔtrɔ bi so a ɛnyɛ asɛm ketewa no nso mu nkyerɛmu te sɛn? Nana, ɛyɛ nokorɛ sɛdeɛ woka no nyinaa saa na ɛteɛ. Ɛyɛ awerɛhosɛm, nanso mɛka no sɛ ɛyɛ anigyesɛm kakra de ma yɛn esiane sɛ obiara nni hɔ a ɔhweree ne nkwa wɔ mu gye sɛ trailer no driver no a na ɔretie no. Ɔno na opiraa kakra yɛ a wɔrɔhyɛn no kɔɔ SDA Hospital yɛ ɛwɔ Paada so. Ne nyinaa ne sɛ saa trailer yi wɔaloadi gyeene bɔtɔbɔtɔ bebree de afiri Niger yɛ a wɔreba abɛyi wɔ Paada so gyeenefoɔ dwom hɔ. Na wonim sɛ hɔ no nso esiane kakra. Sɛ wofiri Nzenaa Agric side hɔ reba Sofoline a, wohu sɛ wɔn market hɔ no esiane. Enti wɔduru hɔ no, na wɔnya baabi mpake mma wɔn nyi gyeene no. Ɛna wɔyɛ sɛ neɛ saa deɛ a wɔntɛn roundabout ketewa bi wɔ baabi a wɔayɛ overhead ketewa bi no, wɔn ntwa ho kakra bi wɔ hɔ mmra. Wɔmmra no na ebi a ɛhɔ baabi ayɛ free na kyerɛ sɛ wɔaba abɛ offload gyeene no a egu mu no. Enti ɛberɛ a ɔde n'ani kyerɛ mu na ɔreba runabout no so hɔ no ara, ɛna ɛneɛ wɔn a wɔgyina hɔ kyerɛ sɛ ɔfeeli break. Enti no ara sɛ wate afa so na bababababa. You can imagine trailer tenten wei na wafeeli break na gyeene bɛtɔ ma ayɛ trailer yi ma na wate firi sɛ ɔfeeli break nti no ɛbaa saa no na video yɛ a wɔno nso ɔyɛ adwuma ɛfiri Agric Nzema Yabe de ba Kedetia ne Sofolan. Enti ɛbaa saa no, na Jaira ne ne mate no nyinaa a wɔte bridge no ho no, wɔn bom asi sɛ wɔn mmienu no nyinaa kɔdwo nsa. Enti na wɔapake kaa no asi runabout no ho hɔ ara. Enti ɛberɛ a ɛbaa saa no, driver no a ɔte bridge no kyerɛ sɛ anka ɔsɛn bebie ne kaa no dɔɔ na wabɛtɛm na ɔne ne mate asan akɔ akɔyɛ adwuma. Enti ɔsɔɔ gate no ma ohuu sɛ ah, Sɛdeɛ trailer yi ti ba yi deɛ, ɛnyɛ ne papa mua. Enti no yɛ saa deɛ a, ma me nso baabi mfa. Ɛna ɔne mate no nyinaa ɔti dɔ. Wɔn dwane firi wɔn kaa no ho. Kwansini ɛna trailer yi bɛfaa video no, ɛsoo ne n'ataadeɛ mu saa. Ɛna yɛbɛbɛbɛbɛ bi sɛ n'ani kakraa bi. Ɛkɔm no tɔɔ no so maa gyeene no nyinaa dodoɔ no ara emu bɛhwee Peugeot kaa no so. Nti me kasa no, wɔn a wɔtie yɛ no ɛrekɔ Facebook a, wɔn hu sɛdeɛ Peugeot kaa no tia yɛ na wɔn yɛ kura no anyɛ adeɛ sɛ ɛbɛyɛ yie asɛe. Eti ɛka deɛ ebi aba paa. Eti me ne driver ni no na ɔtwi Peugeot no kyerɛ nkɔmmɔ ɛna wɔde nsɛm wei ɛtoo m'anim. Ɛbaeɛ no deɛ na menni hɔ, na mete asoro no apata mu hɔ no, ɛna mehu sɛ kaa no te firi, ɛte firi no, ɛbaeɛ no ɛbɛbɔ pavement no, ɛna taa no paeɛ ɛna ɛmuniiɛ, nti mɛduru ase a na kaa no amuni da hɔ dɛ, ɛfiri Niger na ɛbaeɛ, ɛna wɔn sɛ wɔn bɛdan no ho ɛnkɔhyɛ akyire hɔ no, wei nko ara na ɛsi hɔ. Asɛm wei sɛ Nyankopɔn, adwuma wei no ɛne Nyankopɔn na yɛde no, wɔkɔ kwan so biara bɔ mpae sɛ Nyankopɔn mfa wɔn bɛ. Fly no ɔmo load car kɔ machine a nya load biara kɔsi ne yɛ dɛ nipa no sisi ma ɛnyɛ bi nti meyi maa car foforɔ mede twa no wɔ overhead no so nti bi a ɛyɛ si na mesɛ meyɛ dɛ dwonsɔ me dwonsɔ wie a meyɛ sɛ mɛforo car no ayɛ dɛ akɔ no na mehu sɛ strong gye de kɛbɛ fili brake yɛ dɛ ɛyɛ da nti mabie dɔ no kura wie a meyɛ dɛ mɛtra ase nti mehu yɛ no a na meyɛ dɛ sɛ si na car no akyi si na mɛtwe car no yɛ dɛ ɔhyɛ gutter mu na me ne mate no ne gyina hɔ nti na mate no abie dɔ no akɔ no so yɛ dɛ ɛkɔforo na mɛmeyɛ mforo car no nti na ɔno si fam to si fam no kwan di kan ne sɛ abira fie ne breki yɛrɛ ɛba nti ɔde di kan ɛna mede yɛrɛ yi nso hu na mesumi yɛrɛ dwa ne fa akyɛ ɛne bla adeɛ ma fɛ no so wɔ. Eti wei no yɛ driver ni a na ɔretwi Peugeot no, wɔne ne mate ni a nɛ Onyankopɔn adi wɔn ho akɔ fie ama owuo kumu apare wɔn. Na ɛno akyi no ɛna me ne obi a na ɔno wɔyɛ adwuma wɔ Kwadaso dwom hɔ, Dendefo no mu, a ɔmaa me ne din sɛ Mubarak, twetwee nkɔmmɔ sɛ asɛm yi wɔhuu no sɛn, ɔde wei too m'anim. Ɛbaeɛ no deɛ na menni hɔ, na mete asoro no apata mu hɔ no, ɛna mehu sɛ kaa no te firi, ɛte firi no, ɛbaeɛ no ɛbɛbɔ pavement no, ɛna taa no paeɛ ɛna ɛmuniiɛ, nti mɛduru ase a na kaa no amuni da hɔ dɛ, ɛfiri Niger na ɛbaeɛ, ɛna wɔn sɛ wɔn bɛdan no ho nkɔhyɛ akyire hɔ no, wei nko ara na ɛsi hɔ. Enti Nana Ama ne tɛkrɛ mu koraa no, ɛna Owura Osman yɛ a wɔno wɔde ne sika gye tire paa bɛyɛ sɛ 3 billion old currency ɛkɔfa saa gyeene wei ɛreba abɛtɔn no, yɛ a aba abɛyɛ sei no, ne ne de twe nkɔmmɔ ebisa sɛ sei no aba sei no, deɛn na ɔbɛyɛ ɛde afa ho. Asɛm wei de sɛ Nyankopɔn, yɛ adwuma wei no ɛne Nyankopɔn na yɛde no, wɔkɔ kwan so biara bɔ mpae sɛ Nyankopɔn mfa wɔn bɛduru na ɔmma wɔnyɛ kakra a wɔbɛdidi. Tumi du mmerɛ bi nso so wɔbɛkɔ bɛba no na Nyankopɔn nso ka sɛ wei ɛnyɛ wo dea, wɔbɛtumi agye afiri wo nsam. Ɛno nyinaa no mpaebɔ a yɛbɔ ne sɛ yɛda Nyame yɛda Nyame ase sɛ ayɛ saa nnipa bi awu akɔyɛ yɛdwatiri no kwan na ɛyɛ dɛn bɛkɔ fam. Na Nyankopɔn kwan a ɔfa so de maa yɛn no ɔtumi asan de bi aba foforɔ ama no kyɛn deɛ ɛka si ɛwɔ mu. Adwuma bi nso biara mfasoɔ wɔ mu. Aba kaa bɛfa, asan aba mfasoɔ nso a ɛbɛfa. Na me na meyɛ ahemfie kosase hene nti asɛm a mɛpɛ sɛ meka kyerɛ yɛ a yɛdi dwa no nyinaa, ɔmma obiara mma mo mmu. Adwuma bi a ɔbɛyɛ biara no, woyɛ a, ɛhia sɛ woyɛ w'adwene sɛ ka bɛtumi aba. Bɛtumi aba san aba mfasoɔ. Ebia ka wei baeɛ no, ebia deɛ ɛbɛba akyire no, na ɛyɛ mfasoɔ. Nti mekra wɔ no. Wɔfa nneɛma no firi Niger ɛna mede baeɛ. Ɛyɛ no, ɛnam sɛ adwuma wei no, afe wei no, adwuma no sefa no kɔ soro. Nti wokɔfa a, ansa na wobɛfa kaa mu ase baako sei no, na sika no nyɛ sika ketewa. O wei deɛ mammɔ ka koraa no, mɛtumi aka sɛ ɛkɔ bɛyɛ 2, 3 billion. Enti wei ne nsɛm a onipa a wɔde ne sika akɔ akɔfa gyeene reba abɛtɔn wɔ Asanteman mu no, Owura Osman wɔ no wɔde too m'anim sɛ ɛka a wabɔ no na ɛsi so. Yo, ɔsɔfo bɛɛ bɛda wase awiei. Eh, Owura Osman, Nyame na adi ne ho afofie esiane sɛ ɛka na aba, nanso na ɔkra biara ɛnhwere yɛ nti aseda na ɛde bɛma Twedeɛ mpo Nyankopɔn. Atiefo a motie bɛtumi aba Facebook na waba abɛhwɛ sɛnea trailer no adane a kyerɛ sɛ tiles no ɛhwɛ soro sɛnea trɔtrɔ car no ayam ayɛ tratratratratra. Yɛanka nkyerɛ sɛ yɛ car koraa wonyi nni awerɛho paa, nanso ne nyinaa mu no ɔkra biara ni hɔ a ne ho kaeɛ. Ɛyɛ asɛmdɛ. Yɛbɛgyina wei so ne yɛatwe yɛn ho na yɛato nkra aba. Yɛbɛɛ de mbɔkɔ amanɔne nsɛm mu. Wedding dze oyɛ butubutu ankasa wɔkeka ho. Mercy, Lufat na wagye ma aware yi o. Hey, malaria duru Lufat. Gyama wedding wɔyɛ wɔ hospital. Sister, where imagine dɛ few hours to my wedding na mesiesie me ho ma ayɛ hyɛ pɛɛ. Me nkete a wɔse me kunu yɛ. My husband is sick. Hey, gyama ɔtɔ no do. Na abɛse na ɔyɛ no. Wɔse wa test positive for malaria. Mewo, na abɛnti na wɔamfrɛ ambulance na wɔn. Hwɛ, aba ambulance. Wohuro tena ne bicycle de fom. Hey, na ɔno ɔnya ase fam kakraba o. Ɛna ɔno kekra kekra. Kekra, menye me wedding gown na me make up nyinaa. Santan. That's right. Nearest pharmacy. Ɔhɔ ara na megyee Lufat. Lufat, Entrance Pharmaceuticals fo wɔn malaria aduro no a. Nyew, na ɔnom wiei no a, ɔannkyɛr, mo kun na ogyina ne nan do yi. Aberantse pa. Hwɛ, na ɔno nko ni so. Ɔno mpo na wɔka dɛ you may kiss the bride a, ofie w'ano srɔɔ dei. Na ɔno dze ɔno a, m'ano no yɛ dɛw nɛ. Ngyeegyaa wo ho ma malaria nka wo nto dɛm. Lufat yɛ malaria duro prɛko pɛ. Test for malaria before treatment. FDA ahwehwɛ saa adwadie yi nkratoɔ yi agye atom sɛ ɛyɛ. Ah, anokwa magye nhahamma adi. Me paa akyinnyegyefoɔ na nnɛ magye nhahamma adi saa no. Dɔkta Amagashi na mekamfo de ama wo. Yadeɛ ɛɛya. Enti wonya deɛ ɔte nhahamma kasa na ɔde nhahamma yɛ adwuma a, ɛno na ɛbɛtu wo yadeɛ no ase. Me nua nkɔkyinkyin mmra wate, na bɔ mo akyikyi afiri nsuo ase bɛka kyerɛ wo sɛ ɔdɛnkyɛm awu a, yɛnnye no akyinnye. Masɔ ahwɛ ahunu agye atom sɛ Dɔkta Amalgashi wɔ Tehama kasa. Ɛyɛ stroke nnwedwe yadeɛ. Nnafua mmiɛnsa pɛ ɔde bɛtu aseɛ. Asthma, ɛno nso simma num na watu aseɛ. Yamkuro ulcer, wɔde nnafua mmiɛnsa. Akyinnye nti na yɛkum aboa nsonkuro nso a yɛhwia hwɛ. Dɔkta sɛ ɛne no nto nkyea. Wɔgye hahama di. Ɔde Twerɛ Kronkron Bible mu nsɛm kronkronkron na ɛbɛtu wo spiritual marriage no ase. Honhom mu nsɛm a ɛtena wo so, obi ne wo bɛda, yɛato wo aduro, adeɛ bi a ɛfa honhom mu no, kɔhwehwɛ Dɔkta Amagashi akyiri akwan na ɔbɛsa de ama wo. Nsanom, N'ano yi ara m'ani kuro tweri sɛ me hwene santa mu. Medii bi ho adanseɛ. Drugs na nipa no atɔ mu ntentan. Ogyae a ɛnnyae. Fa w'ani kyerɛ Dɔkta Amagashi hɔ na kɔ kɔpɛ yaresa fa ma no. Gold ho nsɛnsɛm, Gold, honhom a ɛtaa akyi ayɛ a na ɛso paa. Ɛmfa nkɔkyinkyin baabi a meɛmfa so kwan na no akyenkyena. Fa wo haw no nyinaa kɔdan Dɔkta Amagashi. Hɛn nea ɛbaa na mmarima yi yɛbɔ mu krokro sɛ deɛ agradaa dwidwa yi, ɛno nso fa kɔe na ɔbɛhwɛ no asan yadeɛ. Kidney yadeɛ, ɛno nso so dɔkta bɛtu aseɛ. Amaga ne amaga hyia a, ɛne ɛhu amaga hoho. Fa w'ani kyerɛ Makro, Kane Police House nhwɛ anim pɛɛ. Yɛayɛ adwuma de firi Dwoɔda de kɔsi Memeneda. Yɛhyɛ aseɛ anɔpa nnɔnwɔtwe a yɛpɔn anwummere nnɔnsia. Frɛ yɛn wɔ 0547 04 43 07 ɛna 0544 58 09 36. Doctor Amagashi anaa? Wama me ho adwiri me. Obiara rebisa ne da me shiva shiva ɔne me yɛn wɔdze brodo mesi ɔyɛ alternate fatigue ne fever nso ɔne me with pizza mesi ɔyɛ alternate malaria n'anim general body pains but I'm free sake of alternate everything be alternate. Take off in be the ultimate, no alternate. Malaria fever, no alternate. Nimu fatigue na headache, no alternate. Weja when I'm yow, no alternate. Pastor na lawyer, no alternate. Presented for kahun, no alternate. Kaya yo you borrow them, no alternate. Mano mene, also no alternate. Yo yo yo, no alternate. Malaria fever, no alternate. Nimu fatigue na headache, no alternate. Weja when I'm yow, no alternate. Pastor na lawyer, no alternate. Presented for kahun, no alternate. Kaya yo you borrow them, no alternate. Mano mene, also no alternate. Yo yo yo. Abusuafo yɛda mo ase sɛ moatwɛn yɛn agye adwadie nkratoɔ aba ama no ne nsɛm ntam. Yɛkɔpie mu wɔ Turkey man no mu a bɛyɛ sɛ nnawɔtwe baako nie na asase ɛkasaeɛ ma nnipa dodoɔ no ara kɔ akɔdi asase ɛyɛ mu. Na wɔnom a wɔnom tiri ayɛ yie wɔte aseɛ nso ahokyerɛ a wɔfa mu, aduane a wɔbɛdie, nnuro a wɔbɛnom, baabi a wɔde wɔn ti bɛto, bomo ne kuntunkunu a wɔnom de bɛkata wɔn adagya soɔ no, ɛho akɔ akɔyɛ dene de ama wɔnom paa, ama wɔnom kyerɛ sɛ wɔhia nnoɔma dodoɔ no ara, nanso wɔnom ahwɛ anim ara, ɛnyɛ adeɛ a wɔnom nsa ka bi a wɔkyerɛ sɛ sɛdeɛ wiase nyinaa nkɔ Turkey anaa Turkey man no mmoa no, baabi a aduro no ayɛ dene de ama wɔnom. Ɛnam saa yɔ so ama adwumakuo bi a ɛnhyɛ aban ase a ɛwɔ Turkey man no mu a wɔfrɛ wɔnom ɛyɛ Non-Governmental Business Organization, wɔnom abubu na wɔde nkonta bi aba abɛto dwa kyerɛ sɛ agyapadeɛ ne nnoɔma a asɛe wɔ Turkey man mu no, sɛ wobubu a bɛyɛ sɛ Amerika sika no 84.1 billion US dollars sika no ɛmu odu ɛyie paa, nti wɔsrɛ sɛ sɛdeɛ ato apem ama Tokai man no nti wiase nkɔ wɔnom mmoa. Abusuafoɔ, saa berɛ deɛ deɛ aduru soɔ yɛ ɔmanfoɔ adwenkyerɛ na ansa na no adwatɔndeɛ mfa bi nto dwa. Cambridge Senior High School wɔse yes you can wɔnom afi aseɛ registration no ɛrekɔ so ɛno nti kɔ na kɔtwerɛ abɔfra no din ɛsiane sɛ yɛse dwoada yi a wɔnom ɛrefi sukuu ase ɛntwentwɛn wo nan ase nkɔte mpente nkwamesoɔfoɔ ani kyerɛ mu wɔ hɔnom Programs ahodoɔ nyinaa no wɔkyerɛ no wɔ sukuu no mu, admission wɔ hɔ ma SHS 1 kɔsi 3 foɔ, saa nso na wɔnom wɔ day ne boarding no, wɔnom wɔ Wase examination center, abɔfra no sua adeɛ wɔ hɔnom a ɔbɛtena. wobɛtena hɔ atwɛn sɔhwɛ no, frɛ 0599 267277. Mcell Construction Limited se yɛnka nkyɛ wo sɛ wɔn yɛ osi adan, wo wo dan no afei na watɔ asase na frɛ wɔn, ɛdan no wɔ hɔ dada, ayɛ dada, yɛmmɛsiesie ɛmfa ma wo, plumbing works ne electrical works yɛbɛyɛ ne nyinaa ɛde ama wo, ɛba POP a yɛgye yɛnim, obie no wɔ painting yɛbɛyɛ ne nyinaa kamakama ɛnso ɛde ama wo, wobɛfrɛ 0244 84 34 80 anaasɛ 0541 57 82 97. Dɔkta Frimpong Manso reto nsa afrɛ wo wɔ Tete Mmɔfra Herbal Clinic. Wɔse wo haw biara fa bra na wɔnsɔ ano mfa ma wo, titiriw ne ani yadeɛ. Wakwadare mu yie pa ara. Ɛno nti wɔse w'ani no ɔhaw deɛ he bi na ɛreteetee woɔ. Ɛyɛ glaucoma, ɛtɛ, ɛɛ wohwɛ adeɛ a wonhu no yie, anaa mpo stroke, nnwodwoeɛ yadeɛ bi na ɛreteetee wo, pressure, mogya mmorosoɔ anaasɛ asikyire yadeɛ. Wɔse nnam nsa yadeɛ ahodoɔ anaa mpo no ebia bɛrima mmɛmasɛm nkɔ nkan. Mesrɛ wo ada, kɔ na yɛmmoa wo. Bɛrima no sɛ afono sɛdeɛ dɛn a, Ɔbɛboa ma barima no ayɛ sɛ pɔnkɔ dua na nneɛma rekɔ nkan de ma wo. Ɛno nti kɔ dɔkta soɛeɛ na ɔmmoa wo. Wɔse afei ɛbɛ sunsum mu nsɛm a, back to sender wɔ hɔ nom. Nnubrane hahama a ano ɔden pa ara wode dwade a ɛbɛboa ma kyɛ sɛ sunsum mu haw biara wayi no akwa. Ne nyinaa no bɔ mmɔden ara sɛ wode w'ani bɛkyerɛ mu wɔ Dɔkta Frimpong Manso asoɛeɛ na wakɔ akɔgye ahotɔ ne fahodie no. Akyiri kwan Tano so Apatrapa Poku kurom wɔne Agya Mensah bɔ nsuo mu hɔ ara na ɛbɔ soɔ. Frɛ Dɔkta Frimpong Manso wɔ 0240 83 3297. Wofrɛ dɔkta a ɔbɛgye wo so. Abi National Savings and Loans de sikakorabea a wɔn wɔ Dwumadie Kumboden nhwɛ anim hɔ a wɔse wopɛ baabi akora wo sika, wopɛ bosea de akɔyi wo nnoɔma, wode tua school fees, wode bia adwuma, adeɛ bi a ɛgye sika yɛ obiara wɔnom kyɛn na abɛkɔ hɔ deɛ wokɔ a haircut obiara ne ɔkuta apasoɔ ne yuan wɔ hɔ a wɔde kɔ akɔyi hɔ wo sika ɛda din. Yɛwɔ Dwumadie Kumboden nhwɛ anim hɔ a frɛ yɛ 0270 010026 wofrɛ yɛn a yɛbɛgye wo so. Na Lufa tablet ne suspension ɛyɛ malaria aduro, ɛno nti ntontom awe wo, w'anum ato, awɔ de, wontumi nnidi, nneɛma nhyɛ da nkɔ yɛ nipadua no mu a, na wahwɛ mogya no mu ahwɛ kɔba sɛ malaria mmoawa no bi wɔ mogya mu a, na wakɔ dwa so baabi a ɛtɔn aduro biara, wose wopɛ Lufat nnuro no bi, tablet no yɛ mpanimfoɔ deɛ ɛna suspension no yɛ nkwadaa deɛ, abusua mu nyinaa wɔ kyɛfa wɔ aduro yi mu a wonom a ɛbɛtu aseɛ korakorakora ɛkɔ a ɛmma bio. Mesrɛ wo ada baabi a ɛtɔn aduro biara mese kɔ hɔ na kɔgye wo deɛ, ɛno nso poom na de w'ani akyerɛw wɔ KO aka ne Mmram Castle no na di nhwɛanimu. Frɛ 0541 268721. Entrance University College of Health and Science, Wɔyɛ Tobi Nkonsa ne w'adwuma no bi a, wopɛ baabi akɔsua adeɛ na atumi aboa wo a, ɛɛ sukuu no bi wɔ a bɛkɔ no, woba a ho adwuma nni hɔ. Na sɛ obi a wokɔ akɔsua ɛyɛ ɛɛ nnuro ho adesua deɛ a, woba a, Ɛdeɛn nti na wonnya adwuma nyɔ? Bra, yɛne Kwame Nkrumah Suapɔn na yɛato kɛsɛ a yɛyɛ adwuma dendendendenden. Yɛn nko ara na yɛyɛ Doctor of Pharmacy wɔ West Africa Sub-Region. Wobɛfrɛ yɛn 0509086631, 0509 086631, frɛ yɛn na yɛnyɛ wo so. Isaac Paint Enterprise paint mu akuku dam na hye yɛnkɔ anansa bɛka bi ɛno nti wo fie no wasiesie hɔ awie no mesrɛ wo kɔgye paint papa na fa twi fie no ho ɛdan no a watwim no asiesie aseɛ fi aseɛ ɛfurofuro no wokɔ Isaac Paint Enterprise ahye yɛ ɔbɛboa ma paint papa wode twi a ne nyinaa no ɛbɛgyae paint mu asɔɔte yi a ne boɔ no wɔ fam ahyeɛ hɔ nko ara na abɛnya bi nnwumakuo ankorankorɛ mmɔ mmɔden ara sɛ mobɛhwɛ Isaac Paint akyiri akwan kuro from Tips dan no mu ɛna abɛhunu de kyɛm so nso Controller House ɔne Kafam ɛna ɛbɔ soɔ Frɛ Dɔkta Zeman 0243 975756. Na wei yɛ Amegashie Spiritual and Herbal Clinic wɔ Makro aka ne Police House nhwɛanimu pɛɛ ɛna nie wɔse yɛnka nkyɛw sɛ sunsum fam honam fam adeɛ bi a ɛtetew a ɛgye asabaa mu no woba a Dɔkta Amegashie dodoɔ no ara na waboa wɔn wɔ saa kwan no so atɔ nsam ntentan sunsum fam awoɔ ho ayɛ den de ama yɛabɔ dua a wɔbɛboa atu aseɛ Yɛ wɔ Kasoa so, ɛyɛ Kasoa Prison Junction. Yɛ bɛn prison canteen no paa. Yɛ adwuma firi Dwoada kɔsi Memenda, anɔpa nonsia kɔsi anɔpa nɔnwɔtwe kɔsi anwummerɛ nonsia. Frɛ Dɔkta Amegashi, 0544 58 09 36, 0544 58 09 36. Wo frɛ yɛn a, yɛagye wo so. Saa nso na meka wo sɛ adwuma kwan na abue de ama wo yi. Insurance company yi a ɛdi mu sɛ yɛnka nkyerɛ sɛ wɔpɛ marketing executives nti baabi a wo a wotie me biara no na woatu ho anammɔn. Sɛ woawie senior high school nko ara deɛ a akwanya wɔ hɔ de ma wo titiriw ne wɔn a tertiary ahodoɔ nom awie bie. Wɔse wopɛ nkyerɛmu biara a wodeɛ frɛ 0546 63 3426 ɛna 0244 37 8896. Wɔse fa wo CV no bɛgya wɔ Agyenkwa FM fie ha nom. hɔnom wɔn nsa bɛka. Agyenkwa FM yɛkyira kwan yɛwɔ Suame Mathias Junction. Na New Engineering Works Master Joe si awigyeɛ nka nkyerɛ wo sɛ moyɛ adwumakuo ankorankorɛ a mode air condition, mode refrigerators ne washing machine yɛ adwuma. Asɛe, mopɛ sɛ yɛsiesie ma mo a, momfrɛ yɛn, yɛbɛba abɛsiesie. Mopɛ mono a, yɛnyɛ nim brand a wotɔ a ɛbɛboa wo paa. Na nkɔ mma kwawora kwaworafoɔ biara nkɔbu mfaso, yɛyɛ expert, yɛnim de paa. Yɛwɔ Abrepɔ Kɛse, County Ayaresabea nhwɛanimu, Kumasi Girls hɔ ara, hɔ na yɛdi yɛakui. Frɛ yɛn 0246 48 06 17 anaasɛ 0501 80 90 85. Swift Go na mekamfo de ama wo ɛnnɛ akɔ akɔyɛ Valentine Day yi. Nkurɔfoɔ pue fiti anɔpa, obi wɔ nom ɛnɛ ɔnkɔ adwuma, fiti anɔpa kɔpem adekyeɛ. Akɔneabadie no a wodie no, wobɛtumi apake kaa no asi hɔ nom na yɛagyegye wo so sɛ ɔhene anaasɛ ɔhemaa. Ɛno nti mesrɛ wo download Swift Go app no na ɛmmoa wo yie sɛbia akɔneabadie ɛbɛyɛ mmerɛ. Wɔse yɛnka nkyerɛ wo sɛ discount ɛwɔ hɔ nom 40 to 100 percent, ɛba saa no a ɛmu ɔdɛ yie papaapa. Wei yɛne yɛn ankasa yɛdie mua. Yei akyerɛ sɛ baabi a wode kɔ biara no, ahotɔsoɔ wɔ hɔnom de ma wo. Wopɛ bɛ nkyerɛmu bi a, wobɛtumi afrɛ 0302 905 777 anaa WhatsApp 0501 64 7600. Abusua, wedeɛ na ɛma yɛhu sɛ asɛm a ɛsi wɔ Bintin nie. Wedeɛ na ɛma nnipa ani gye nnipa ho, sɛ ɔyɛ kɔkɔɔ, sɛ ɔyɛ tuntum, yɛ ɔbaa anaasɛ barima. Wɔ wedeɛ no, ebia wɔsɛeɛ bi bɛgu nipadua no ani, agya nanam wɔ hɔ. Ntoburo, twofale bi bɛgu ama wedeɛ no ayɛ damedame. Na nso ɔbɛyɛ yɛ agyegyefoɔ papapapapa, nnipa a na nso ɔbɛyɛ ama wɔn abrabɔ ayɛ bisibasa, wɔntumi nkɔ dɔm anaa badwa mu no dɔɔso yie paa. Wakoakoakoakoa nko, ɛyɛ Skin City Laboratorium, yɛne yɛbɛboa wo, yɛde wo wedeɛ bɛkɔ lab, yɛbɛkɔ akɔsiesie kama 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 de ama wo. Bra yɛne wo nto nkyea, sɛ ɛnnɛ nso ɔbɛyɛ ne yɛkɔ no ankɔ a, wo sika yɛbɔ ho mprɛnum de w'adeɛ ma obi na waba yɛn nkyɛn a, sɛbe n'anim agu ase anaasɛ ne nsa asi fam. Nti yɛdi wɔn ho adanseɛ a, yɛnim deɛ yɛreka. Ɛnnɛ yɛabue Ɔtra Modern Spa wɔ Asɔkɔre Mampɔn, Affordable Housing no nhwɛanimu pɛɛ. Ɛhɔ na Skin City Laboratorium reyɛ adwuma. Na paani kɔhwɛ a, Turkeyfoɔ yi, ɛyɛ maamenom ne kyerɛ sɛ, Nyame anim ni, wɔn asosɔ Skin City mu paa. Ɛyɛ 0248 93 62 97, 0248 93 62 97, Ɔpanyin kwankyerɛfoɔ no bɛgye wo so. Nana Fofo no Gloze Spiritual and Herbal Centre na yɛrekorɔ. Nana sɛ yɛnka nkyerɛ wo sɛ wɔrebɔ adwuma ɛno nti bra wabue n'apono mu ato hɔ nom na ɔnom sunsum mu afam, sunsum mu haw nyinaa fa bɛdan no, sunsum mu yadeɛ nyinaa fa bɛdan no. Adwuma no wabue no ɛntu mpɔn, akwantuo no a wokɔ a ne aboa bɛsie, awadeɛ ho nsɛnsɛm, ɛnnɛ yi adɔfoɔ gye wɔn ani no, wo deɛ wokɔ fie a na ayam hyehye wo ɛsiane sɛ Wo nkwa nna twɛdeɛ hyɛ ntoma mu. Ma w'adeɛ no nyɛ dɛ, mesrɛ wo. Nana Fofo bɛboa. Asikyire bɛkɔ mu ama w'adeɛ no ayɛ dɛ. Ɔhaw biara da a wofa mu wɔ asase yi soɔ no, wode w'ani kyerɛ Nana Fofo asoɛeɛ a, ɔbɛboa ama ɔhaw no afiri hɔ. N'akyira kwan, Pakyi Number 2, Ɔboase Kwantempɔn no so. Nana sɛ brɛ o, wode ne nto nkyea na ɔhaw no, wɔnsɔ ano ma wo na aba abɛda no ase. Frɛ 0245 167 857. Yɛnkɔ ne ɔmanfoɔ adwenkyerɛ a aba no yɛmfa ntoa so mma mo. Wei yɛ fantastic Wilberforce. Wɔse wɔhwɛ yɛ firi Sahwi Asanwe so ɛna wɔse IMF program yi sɛ yɛkwagye 3 billion koraa Nana Dankwa Akufo Addo ɛne ne wɔfaase Bawumia ne ne wɔfaase Gabi a Wɔn bɛ squander ne nyinaa mfa mfasoɔ biara mma. Mom yɛn pɛ yɛn baabi ntena. Na Amalle de ne deɛ firi Tafo Pankorɔ no na abrɛ yɛn awiei. Ɛna wɔse aban no nhunu old pensioners no mmɔbɔ kakra, anyɛ koraa no wɔnom abɛko nkoden de asom ɔman Ghana. Ɛno nti agya anidie kwan so yɛne wɔnom nni no yie na ɛmmoa wɔnom nso nya koma ne abotɔyam wɔ wɔnom asetena mu. Wɔse Happy Valentine sononko nkɔ mma Ne wife Rita Boadu, ɔyɛ fire officer wɔ Agona Ashanti fire station. Akese me Ebenezer sɛ hwi bɛkɔ a na ɔde ndie firi no ɔse ne yɛ Vars day Honourable Seth Gyedu wo yɛ twerɛfoɔ abɛdiakyire de ma NDC amekuo no wɔ sɛ hwi bɛkɔ a ɔkyea wo. Na Adedua de ne deɛ firi Anwea Futu na ɔse Ɔwɔ gyidie pa ara sɛ Domestic Debt Exchange Programme no nyɛ adeɛ a ɛde saa atowerɛnkyɛm yi a ɔman Ghana yɛn nan mu yi yɛ a kyerɛ sɛ yɛreteetee yi ɛno ba abɛsɔ ano, ɛntumi mmɛyɛ hwee. Ɛno nti Ghanafoɔ ei yɛnyae, ɔse dɛ yɛnke ano ntom. Yɛ adedua nsɛm no mm yɛnhyɛ da nhu no yie, kyerɛ mɛsan nso aba so bio. Na Master Planner Junior. Engineer Kintampo aka BMW na ɔse Happy Vars Day ɛna ɔde ma yɛ. Ɔse yɛyɛ adwuma na ɔnso hwɛ yɛ ɛwɔ Kintampo. Ɛna ɔse Bawumia deɛ kwan biara so ɔbɛba abɛyɛ President 2025. Na Daddy K, Nsafoahene Lufat ɛna 7 member committee wɔnom ato nkra firi Mɛdoma, ɛna ɔse ɔno I ɛne ne team no ɛrehye Agyenkwa workers nyinaa Happy Valentine Day, na ɔse nkyea soronko nkɔma ne brother in law Osika yɛ a ɔwɔ Mampɔn. Na maame nkɔ Suame Divisional Police Command ɛhɔ na Corporal Faustina Abrefoɔ a wɔyɛ adwuma na wɔsɛ wɔtie yɛ awigyeɛ paa. Wɔbɔ adwuma ma Mada Ghana no na wɔsɛ tie ɔman mu nsɛm na wɔsɛ awie deɛ wɔtie asisupɔ ahi no papapapapapa sane sɛ ne yɔnko brɛboɔ Corporal Philippa afiri yie wɔsɛ ne ho dodo no a yɛmaa nso kɔ asopiti ano no wɔfiri mu sɛ wokae Corporal Philippa. Ah, Aduana, mekae ne paa, mekae ne paa. Minim no. Ne nɔmba a megye yie koraa sɛ menya mfrɛ. Wahu. Wahu. Ɔn sɛ ɔno sɛ yɛbɔ ne din anam aka o. Ɔba tɔburom. Baabiara soso. Baabiara hyehyɛ yie. Na wei deɛ de ba asɛm koraa nie. Ɛsɛ ɔno ne ho dodo kakra. Ɛno ano no. Nti wei adeduadeɛ ɔse ɔwɔ gyidie paa sɛ saa domestic debt exchange program no ɛmfa ɔhaw bia ɛmma, mfa torenkyɛn bia mma. Ɛno nti Ghanafoɔ yɛnwe ntoma ɛsiane sɛ ɛbɛboa yie ama yɛne ankasa sikasɛm totoɛ no atumi akɔ nkan. Na Akwasi Awua taxi driver na ɔso ɔma yɛ Happy Chocolate Day. Na wɔhwɛ yɛ firi Abrepɔ Santase taxi rank hɔ. Wɔkyea yɛ paa. Francis Kasoa Datus ɛna ɔse Chocolate Day na ebi na ɔde ma Ghanafoɔ nyɛ titiw Mavis Hawa Kumsi ne mmerɛ ahyɛ badwani Philipo Timati Matemagi store ɛna ɔse Nana Addo Akufo Addo ɛne ne NPP wɔda wɔn ase free SHS ne n'aban a kawa na de bɛba. Wɔso ɔma yɛ Happy Vars Day. Na Crespo Fufuo ɛna ɔse NPP sɛdeɛ tie biara no ɔhaw a ɛbɔ si ɔman no wɔbɛdi so nkunim, yɛnya abotrɛ ɛmfa ma wɔn. Yɛboa Prince Fosha Wale so wɔhwɛ yɛ firi ɛyɛ Tanoso Star Junction. Wɔsɛ best news ɛne yɛka na region yi saa. Yo, na kyerɛ sɛ yɛde ɔmanfo adwenkyerɛ no asi yɛkɔ akɔwie ɛwɔ Alhaji Sidibe na so ɛyɛ Alhaji ɛɛto nsa afrɛ sɛ w'ani ho haw fa bɛda no na wɔnsɔ ano ɛmfa ɛma wo haw no deɛ hi bia wɔsɛ glaucoma, cataract, trachoma, anampo no akwantuo ɛho nsɛnsɛm. Wo nko a wokɔ a ne aboa ba bɛsie nkɔ bɛsie wokɔ ne ɛdan wo nkrataa ni kyerɛ sɛ sunsum nsɛm no deɛ ɛdɔɔso yie paa. Wɔsi ne nyinaa no de ba a ɔbɛboa sɛ wawadeɛ no anigye anim anaasɛ wo mpɛ mu agorɔ no anigye anim no, Alhaji Sidibe bɛboa wo. Ɔma adubna ne hahama no nom ama bibia aso sɛ etwan ne kyerɛ kwan ɔfe nso na Monzongo wɔ bɛn Masalakyi no, frɛ 0240 994 362 ɛna 0266 66 66 68. Abusuafoɔ, kaseɛ no asi aka ntete saa sɛ vi letter twɛ sɛ mesi yɛ kyerɛ wo pii awigya yi. Yɛabɔfoɔ yɛsɛmfoɔ nnuafoɔ Kwadwo Safo Michael Kantanka wɔne ne nua no ɔbɔfoɔ Michael Rashid Yakini the writer, ɔsɔfo baako amfiri fa ɛne wɔn ɔka ho nyaa ne school no wɔn abɔ adwuma paa. Na yɛtiefoɔ a wɔhwɛ yɛ firi Facebook wɔn a